sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nananom nyinaa bɛyɛ ahoboa na yɛatumi ahyia. Ɔdama deɛ ɛdi kan Ɔyeko dadeɛ ase. Ɔdama ɛgu so a ɛrekɔ so na ɛyɛ Bafo Ankɔbea hene, Nana Pena hene, Nana Ahomabenase hene ne Otumfoɔ Kyeame Bafo Amoateng. Atutuiɛ, ɛno nso so ɛkɔ so, nananom atena so. Ɔdama Kyeame Bonsu, Nana Nkwantakɛse hene, Nana Drɔbɔnso hene ne nananom a wɔn nso wɔda so. Ɛyɛ Ɔyeko Brɛman hene ne Nana Aboagye Asare, Besiase hene. Ɛno wɔada ama nananom atena so awie. Report no a na ɛgu so a yɛretwerɛ. Na ɛno committee no yɛ Nana Dida hene, Nana Trɛdɛ hene, Nana Sɛkyerɛ hene ne Owuredu hene. Saa ara nso na Ɔyeko Brɛman hene ne Ahodwo Buruku di kuro. Ɛno nso nananom atena so awie. Na nananom committee no yɛ Nana Aboɔso hene, Nana Nkɔnsɔn Ntuano hene, Nana Barekɛse hene ne Ɔheneba Kofi Nti Otumfoɔ Kyeame. Awiamhene ne n'abusuapanyin Kyeame Kofi Nti. Nana Amekomhene nso n'asɛm nso bɛtɔɔ ɔhene n'adehyesɛm. Nananom atena ase awie na ɛno report no aka kakraa bi na yɛawie. Nana Ɔyekohene, Otumfoɔ Kyeame Bonsu ɛna Nana Dikomanhene ɛna wɔte so. Otumfoɔ Akyeame, Otumfoɔ Akyeame, te wo baabi. Ɛno so wɔda ama report no nso so yɛgu so a yɛretwerɛ. Ɛyɛ Nana Yeduase hene, Nana Kontonko hene, ɛne Otumfoɔ Kyeame Banahene. Otumfoɔ Akyeame Atwoma Bɔko, ɛno nso so ɛkɔ so nananom ahyia. Nana Tɛkyerɛ hene, Nana ɛɛ Nkasɛɛ mu hene, Nana Yeduase hene, ɛne Otumfoɔ Kyeame Banahene. Boa ho ankaase so wɔde report ɛna yɛretwerɛ. Nana Asen hene, Nana Adumanya hene, ɛne Owuredu hene. Ra kɛse, ɛno nso so report ɛna yɛretwerɛ. Nana Sabea Kurofurom hene, Nana Pramso hene, nananom a wɔaka deɛ wɔn din antumi amma. Sɛpaase, ɛno nso so nananom adi awie a ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ report. Ɛyɛ Nana Asampɔn hene, Nana Kyerɛdɛ hene, ɛne nananom mmienu nso ka ho. Abura so, Tumfoɔ Akyame, ɛno nso nananom ahyia yɛrekɔ so. Nana Dompo ase hene, Nana Aheman hene, Nana Dadeɛ so aba hene, ɛne Otumfoɔ Kyeame Bonsu. Bia na ɛyɛ nsasesɛm. Ɛno nso so nananom egu so a yɛredi. Na ɛno ɛyɛ Barima Mamensen hene, Nana Takyima Mmerewadwa hene, Nana Drɔbɔnso hene, Nana Asen hene, ɛne Otumfoɔ Kyeame Bonsu. Adanwoma ase, ɔdama ɛno so yɛawie na aka sɛ yɛbɛwie report no nananom adi awie. Nana Amankyea hene, Nana Pramso hene, ɛne nananom mmienu, wɔn nso wɔn ka bɔ wɔn din antumi amma. Akwaaduro, ɛno nso so report ɛna ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ. Nana Tikurom hene, Nana Amakom hene, Nana Adumasa hene, ɛne Otumfoɔ Kyeame Bafoɔ Amoate. Pɛnkyire, ɛno nso so yɛawie na kasa yɛbɛwie report no, ɛno bɛrima Kenyase hene, Nana Heman hene, Kyeame Antwi Bonsiako, ɛne Nana Kaase hene. Heman Kontire, ɛno nso so yɛhyiae na ɛno akyi nsɛm bi so baa ho a ɛwɔ sɛ nananom de bɛto. Sɛ wɔto no nyinaa asɛm bi. Ɛdɛn na ɛbaa hanom? Wura me werɛ kyerɛ me bɛtia me ato yɛ werɛ sɛ na ɛyɛ bankumfoɔ asɛm no wɔn bɛka yɛ wura ntam na ɛbɛduru ha no me kyerɛkyerɛ me deɛ mu wɔn nso kyerɛkyerɛ wɔn deɛ me kyerɛ mu sɛ wɔn nyɛ adehyeɛ wɔ akonwa ho na sɛbi sɔfo bi a na ɔwɔ abusua mu na nka ɛkɔhye nkonwa ho ɛna wɔn hwɛɛ so maa me me bɛtoe na mede hyɛ wɔn animuonyam mede hyɛ wɔn animuonyam na wɔn de me kɔɔ kɔɔto sɛ wɔn ate sɛ kontire deɛ ɔnhyɛ ɔhene ase na ne nsaase sɛm ɔno ara na ɛtɔn na ɛkɔfaa mansonsɛm baeɛ na wɔbɛkae. Nti ɛbɛduruiɛ ara na yɛn wura yɛɛ sɛ, Saa na ɛteɛ deɛ a, nka nokorɛ mu no deɛ, nka Hemanhene na ɛbɔɔ ne kontire, ɔno na ɛnim ne kontire asɛm wɔ mem, but akyinnyegyeɛ nti no, memfa ɛho ka na mentua ma wɔn mmienu na wɔnkɔ asɛm no so. Yɛakɔ asɛm no so saa ara, nkurɔfoɔ yi, yɛfrɛ wɔn da biara, wɔn mma, wɔn ba so wɔn sɛ, yɛne Hemanhene na ɛwɔ asɛm, yɛne nkurɔfoɔ no nni asɛm. Ɛna nananom nso se, ah, na sɛ mo se moyɛ adehyeɛ wɔ akonnwa no mu, Nti moyɛ adehyeɛ deɛ a, adɛn na Heman hene mɛtua nananom sika na wɔpɛ sɛ mobɛkɔ so? 2 years ni, da biara wɔn ba a, wɔn sɛ wɔn nkɔ asɛm. Nti nananom koraa kye wɔn dedua sɛ wɔde bɛba abɛto yɛn wura anim. Firi sɛ ɛnyɛ wɔn deɛ nti wɔn nhunu sɛdeɛ wɔbɛsi aka asɛm no. Daban akye ase. Madam, adaban akye ase deɛ, ate aka mu kakra. Na ɛyɛ Baafoɔ Dɔmenase hene, Barima Kenyase hene, Ɔheneba Asampɔn hene ne Otumfoɔ Kyeame Bonsu. Nkwanta Kurofurom. Pankorɔno, ɛno so report na ɛwɔ sɛ yɛde bɛto yɛn wura anim. Ɔheneba Apagya hene, Nana Sawura hene na Bafo Kɛntɛnkrɛkyi. Pankorɔno akyɛ no akyɛ no. Tumfoɔ Gyimakyi, ɛno nso nananom gu so a wɔredi asɛm no. Na Nana Kwanwoma hene, Nana Nkasamu hene ɛna Otumfoɔ Kyeame Antwi Bosia. Asɛ yɛawie a wɔsɛ yɛde ɔhene die mu ɛno nso egu so a ɛkɔ so na ɔmanti hene Nana Agogoso hene ɛne Otumfoɔ Kyeame Antwi Bosia Ɔdama Nana Asante Ma Nkɔnsɔn ɛno nso so report ɛna ɛwɔ sɛ yɛde ba. Nana Asen hene, Nana Samia Kurofurom hene ɛne Nana Owiredu hene. Asa nso Abɛnkyim, Denya ase ne Adankranya, ɛno nso ɛyɛ nsasesɛm. Na ɛno Bɛrima Mamensen hene, Nana Heman hene, Nana Ndɔbɔnso hene. Ɔfakyɛ me, Ɔdama Atwoma Koforidua, Baafoɔ Dadeɛ so aba hene, Nana Homabenase hene, Otumfoɔ Kyeame Kwaku Wusu ɛna ɛte ɛso. Apepɔ kɛse, Adama report ɛna ɛwɔ sɛ yɛde bɛto wɔ anim. Na committee no ɛyɛ Baafoɔ Anantahene, Nana Kaase hene, Nana Asen hene, Nana Mpatoamu hene ɛne Baafoɔ Kɛntɛnkrɛkyi. Penten, Adama ɛno nso so yɛawie na nsɛm bi so na aba akyire, ɛno nti na ɛma report no ntumi mmaeɛ. Na na ɛyɛ Nana Adumanya hene, Nana Pramso hene, Nana Asiakwa hene ne Otumfoɔ Kyeame Adutwum. Ahenema Kɔkɔbɛn, Wadama, ɛno nso yɛawie a ɛwɔ sɛ report surveyor no, yɛne surveyor no hyia na nsase no a yɛkɔhwehwɛɛ no nyinaa no, ɔde ato krataa so na yɛde aka yɛn report ho ama no aba. Na Wadama, Nana Ayoko hene, Nana Nibi hene, Nana Kontomponi Afɛre hene ne Otumfoɔ Kyeame Bonsu. Krapa number 1, sɛ Wadama ɛrekɔ so na na ɛwɔ sɛ nka yɛhyia Wukua ɛnra, nso ɛno yɛrekɔ so ɛyɛ yɛntumi nhyia. Na ɛyɛ Nana Tɛkyɛ hene, Nana Dawu hene, Nana Prabɔ hene ne Otumfoɔ Kyeame Antwi Bosia. Wura Adam, Asante Akyentwi deɛ, ɛno nso so ɛyɛ report na ɛwɔ sɛ ɛbɛtɔ wɔ anim. Na committee no yɛ Nana Twafoɔ Hene, Nana Aboɔso Hene, Nana Sɛkyerɛ Hene ne Nana Owiredu Hene. Wura Adam, Gyama ase, na Gyama ase no, Wura Adam, ɛte kaa mu kakra. Yɛ na nka yɛwie a ne sa ɛna ɛfa baako. Ɔdama ɔka n'asɛm no na otwa hweeɛ, nti na ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ hospital. Na ɛno akyi na ɔdama Nana Akyeame hene nso etia ne nan akyi kakra. Ɛno na ama no ate akam, na megye di sɛ ɔba a yɛbɛwie ne nyinaa. Biara Nkwanta, ɛno nso so ɛrekɔ so. Wura ama yɛ Nana Ɔfenso hene, Nana Adankranya hene, Nana Tuobɔdɔm hene, ɛne Nana Dɔme Abra hene, ɛne Ɔdama Ɔkyeame Bonsu. Na ɛno deɛ ɛyɛ Asanteman ntia. Wadama. Wadama. Wadama, deɛ ɛdi hɔ ɛyɛ Brudi. Na Wadama, ɛno nso so yɛwie a wɔ sɛ animu animu yɛn a yɛde report ɛbɛto w'anim. Wadama, na nipa no yɛ ɛnan. Brudi. Na Wadama, ɛyɛ adehyesɛm saa sɛ deɛ akonnwa no ɛyɛ ne dea. Nnipa nnan na obiara se sɛbe ɔno na Brudi mmerɛ a wɔde ama no ɔmo a ɔmo hwɛ. Ebi bi deɛ ɔde bɛduro no sɛ na aka sɛ ɔmo bɛgye nipa de n'abrɛ wɔ ɔde ɔbɛduro ɔde ɔma. Wadama, na ɔno ka ɔbisuae ɛna nsɛm bi ɛbaa n'akonnwa asɛm ho ɛna Ɔmo yɛ sɛ ɔnyɛ de hyɛ ɔkonnwa no ho ɔde bɛduro. Hwɛ ha mo yɛ n'ɛka asɛm kuro no. Mmerɛ kyɛn ɛberɛ a me meba bɛsuae na de bibi ɛde petition bɛguu mu na de bi de bibi ɛna nka me ne no ɛkɔ akɔbɔ nkuro, ɛna Brudifoɔ bɛyɛ nipa mmiɛnsa ɛma wɔn nsa so ɛka ntam. Efiri wo hɔ? Ɛfiri me hɔ. Ɔsɛ sɛ de bibi deɛ ɔne ni ase sɛ ma kyerɛ deɛ mɛyɛ. Na nti wofrɛ nkurɔfoɔ na sɛ wɔn na wɔka adehwesɛm sese na registrar ma yɛ maka. Wadama, ɛde awie a wɔsɛ report no animu animu yi a, wadama wɔn akwan a yɛde bɛba abɛto wɔ. Na sɛ wasoma me bɛpɛgya na afei na mbɛyɛ ɔpɛmfoɔ sɛ bɛyɛ ɔpɛmfoɔ kama na nkurɔfoɔ yi house yi Ɔde ɔma. Wasom wasom yɛhwɛ a yɛhwɛ wate. Wasomdwoe nyinaa baa na no kurom ho. Ayɛ de hyɛ deɛ sɛ ɔyɛ kan si. Ɔkyɛ se. Ɛwɔ wadama na atafo hene ne kokofu adwuma mu ɛso, wadama adehyɛsɛm bi nso so bɛtɔ wɔ anim. Na wadama na committee no ɛyɛ Nana Adrɔbɔnso hene, Nana Kyerɛdɛ hene, Nana Suadu hene, ɛna wadama Okyiame Bonsu. Ɛwɔ wadama, wei nso so ɛyɛ nsasesɛm ɛhyeɛ toɔ ho nsɛm a wadama wode maa nananom wote committee. Na wei no, nananom a wɔda committee n'ano ɛna wadama yɛde wɔn din baeɛ. Edi kan ɛyɛ Adankwaame. Wadama wode ma Kontire ne Akwamu fekuo no sɛ wɔn nhwɛ na wɔn nka. Wadama ɛyɛ Adankwa me na yɛ kwantentuo sɛ wɔbɛkɔ akyɛmfoɔ na ewie na owie a Zone. afei ɔne manto aba mu hia ka Zone. asase sɛ Zone ɔdɔ. Ɛno no kwantentuo na kɔsi sɛ yɛn kan no nyɛ wɔn akwanta ɛwɔ akyɛmfoɔ no hɔ. Ɔdɔ mo du. Kwantentuo na kɔsi sɛ ɔmo amɔ. Sɛ kɔnsentuo no akɔsi sɛ. Na ɛsɛ sɛ ohu sɛ kwasetuo no sɛbe te sɛn ansa na obi a ɔde bantoma ba mu no akɔka ho asɛm. Moaka awie. Nka sɛ ɔmmrɛ ne ho ɔkɔyɛ gyaase he ne baeɛ. Ɔmmrɛ ne ho na ɔnkɔyɛ kwasetuo wie a afei ne yɛde diberɛ no ma na ɔnam n'akyi. Ka sɛ ɔmmrɛ ne ho na ɔnka kwasetuo ho asɛm. Na sɛ wogye di sɔe wɔ berɛ a asasesɛm no da hɔ na ɛba mo anim. Ɛbɛ. Asasesɛm deɛ nka ho, wɔsɔe wie a wɔnya diberɛ ansa na wɔabɛka asasesɛm. Enti nyɛ asasesɛm na yɛka, diberɛ no na ɛwɔ sɛ wɔkɔyɛ wie ansa. Sisi diberɛ na ɔka sɛ wɔkɔyɛ wie. Wonya diberɛ a woka asasesɛm. Wonya diberɛ a woka asasesɛm. Yei ase. Nso wɔnkɔka asasesɛm ansa na wɔabɛsɔe. Ɛno wɔkɔka asasesɛm wɔwɔ nyina bɛyɛ a wɔde gyina so aka asasesɛm. Yei ne kani. Akyamfoɔ nea wɔn na aso mu. Oni hɔ. Ɛyɛ a moyɛ foforo no a monni nkɔmmɔ nti monhunu ɔho. Sɛ foforo no a monni nkɔmmɔ nti monhunu asɛm a ɛda hɔ no. Na foforo mu hyia kwa. Ɔso oni hɔ monhunu. Ɛnyɛ hwee monni mu anyɛ mo monni mu ɛnyɛ hwee monkɔta. Kɔ ɔta so ewura kɔ ɔta so. Dada wo ni mu bi wadi akwa mu bɔ awo amu hɔ na na ɛwɔ mu hɔ na na ɛwɔ na na yɛ kwansa ekyirɛ ne yɛte wɔn kɔ pere na n'akonnwa nyina obi a Afei na na ɔne Mantoma Bamuni bɛka Dankwa-Ame asase ntam. Saa na ɛyɛeɛ. Ɛno wɔ saa pɛpɛɛpɛ na Wadama ɔno na Kwaku nso ɔno afiri mu nti ɛma yɛkɔ asase no ho ɛmfa ɔno ne Bamuni deɛ yɛayɛ ho nneɛma nyinaa wie na na akyɛmfoɔ nso de bɛto yɛn anim. Nani, wei deɛ me ba fa to hɔ ansa na asɛm bi wɔ mu hɔ, ɛnyɛ nie hɔ. Asɛm bi. Fa to hɔ ansa, wohwɛ. Asase no deɛ, woto tobo ase na adanfo a bɛ na yɛnya kwansɛntuo no wie ansa why? Zoom. Wɔrewe asase a ɛnam baabi kwa ɛnam Otumfoɔ Ahyɛaman, Ɔhene Basampɔhene ne Nana Asuaruhene wɔ nsasesɛm bi ɛfa Notwi ho. Na wɔda ma kɔmitii no ɛyɛ Nana Nkwanta Kɛse hene na ɛda ano a wɔn gu so a wɔredi asɛm no. Ee, ee, Kofi, Kofi Asampɔhene hɔ na ɔwɔ, ɛna ɛso yi wɔ ha na ɛso yɛ tententen. Asampɔ Kofi, ohunu m'anim ti Asampɔhene na ɛsi akyerɛ no, ɛna megyina yɛ wɔ hɔ wɔ hɔ na ɛso yɛ nyina ɛwɔ sɛ yi. Yɛn nso kɔmitii di mfie nsia nsa na. So. Ama na sɛ ne sɛ wɔn akasa sɛ wɔn sɛ kyɛ koraa. Ɔsɛ ɔno wɔn sɛ ɔwɔ wie koraa. Ɔno na bro. So. Zom. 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 Ɔdɔ me bu ɔdɔ ma. Ɔno akwa no kora wɔ hɔ no deɛ ɔwɔ kɔsi ɔwɔ ɔwɔ akwa wɔde ayɛ sɛ wɔn mama ni wɔde afa afa tumi bi mu ɔdi mu. Ɔdɔ ma. Ɔyɛba akwa no wɔ wapam no pam no wɔ mama ni mama ma tumi pam no. Ɛyɛ pam sɛ ɔyɛ ɔyɛ bi apam no tu na hàn sɛ ɔpam de gu sɛ ɔbɔ tumi di pam no wɔn kɔ na ɔmo bɔ fo pam bro. Wotwere wie na afei obi ba m'anim ama ka sɛ fi hɔ kɔ. Ɔda ma ɛɛ abɔre ne Nana Abɔre hene ne Nana Manso Nkwanta hene na wɔn wɔ nsase sɛm na kɔmitii ne tena ase na ɛɛ Nana Nkaaweɛ panyin hene ne Nkaaweɛ kumaa hene nso so de wɔn ho bɛbɔɔ asɛm yi na ɛno na ɛwɔ sɛ Nana no de ba abɛto yɛwura anim na akwankyerɛ a yɛwura de bɛma na yɛatoa so. Nana no kɔmitii na yɛ Nana Bɔkwata hene na ɔda ano. Nana Nkaaweɛ panyin hene ne Nana Toase hene nso so wɔ nsasesɛm. Ɛno nso deɛ ɔda ano yɛ Nana Kaase hene. Saa ara nso na Nkaaweɛ panyin, Nkaaweɛ kumaa, Sankɔre ne Hiahini hene nso so wɔ asasesɛm. Na ɛno, bɛrima kumawu hene na ɔda ano. Na ɛno nso so, baabi a akɔduru no, nananom se ɛɛ obi aka ntamkɛseɛ agu Nana Hiahininyo so, nti ɛno na ama seesei wɔn ntumi ntoa so nkɔ so. Awurade ama Asaapɛ, Donyina, Atekyem ne Deduako. Awurade ama Bafo Kɛtɛnkra akyi na committee no ɔyɛ kyeame a ɔda ano a egu so a ɛrekɔ so. Nana Sawu Ahene, Nana Awiremhene ne Nana Saama Ahene nso so wɔ nsasesɛm bi a wɔn nso wɔreka ho. Ɛno Bafo Anantahene na ɔda ano. Asankare. Saama Ahene ne ma Awirem. Awirem ɛna Sawua. Sawua, Sawua na Awiremhene ɛna Nana Saama Ahene ɛbɛ sɛ sɔmɔsɔ ɔbɛka ho ɔno bɛ. Ɛna ofi asɛm aka kyerɛ Saama Ahene ɔntoro kɔ ase Sawua ɛkakra akra deɛ wɔn ba aloma hɔ. Ɛbɛ sɛ ɔno ɔbɛka asɛm no wɔn wɔn gu so kakra kakra na wɔn gu so. Awurade ama Asankare ne Ɔhene Ba Apagya Hene wɔ asase kuro. Wɔn akyi, wɔn akyi, wɔn akyi, wɔn Awurade ama mpakyɛ ɛno nso so bere a Awurade ama yɛawia report no na sɛ akwannya ba mu a Awurade ama yɛde bɛba abɛto wɔ anim. Wɔn akyi Asante akyi. Ɔno bɛ wuru. Apagya Hene ntɛm ka ntɛm tɛm. Nkɔ mbɔ nkɔ ano. Awurade ama Nana Tɛpa Hene ne Brosankoro. Tɛpa ne Brosankoro. Na ɛno na nananom a na wɔte so na Nana Sanahene na Nana Ntakrahene ne Abrafoɔ hene na na wɔte asɛm no so. Na asɛm no Tɛpa ne Brosankoro. Ne Tɛpa ne Brosankoro. Wɔte mu ne na ewu. Wɔn na ewu. Sɛ ɛka abrafoɔ ne dada. Ah, obi ewu. Tɔtɔri nyinaa ni ɛwɛ. Tɛpa ne Brosankoro. Na ɛhyɛ wɔn asɛm. Asase. Sika akɔ obi na efie hɔ na anigye baa hɔ. Wɔn na ewu. Sika akɔ obi na efie hɔ na ama anigye aba hɔ yɛ biribiara. Na ne ne ɛte kama. Efiri hɔ Brosanko kɔ bɔ maa ne nyinaa sesa so. Ɛde sika akɔ obi ka ne ne ntɔkwa bi. Wɔn na ewu. Wɔn na. Ɛkyɛ yɛ ahwɛ. Ɛ wɔn nyinaa ewu. Yɛ atwerɛ bra de yɛfrɛ wɔn ano yɛ Wɔn na ewu. Deɛ ɛtɔ so no, madi kan aka dada, Adumasa nya ase asa nso, Abankyi ne Adabrɛ no na Bafo Malete hene Wɔde ama Dede Esua nso nsa asesɛm. Wɔde ama N'Asɔkɔre Mampɔnhene na ɔda ano. Dida Takyima Mmerewagya ɛna Bafo Bantemahene ɛna Nana Yabehene ɛna nso so nsasesɛm bi nso so wɔ hɔ no. Ɛno Nana Nkwantakɛse hene ɛna ɛda ano. Na baabi a abɛduru ne sɛ na wɔn se wɔn nya nananom nso wɔn nya Bantemahene, ɔno na ɛyɛ principal witness, wɔn nya no, ɛno nti na ama sɛbe ate aka mu kakra. Awurade ama Baafo na tuo, wɔn na da ano a wɔn. Nana Nkwantakɛse. Nkwantakɛse baafo na tuo ehi fa na ayera hɔ. Wɔkyerɛ mo mfrɛ no da. Yɛne nkyɛn na dida ne adeɛ hɔ mmerɛwadwa ne ɛyi di asɛm paa no. Wura wɔda ama. Yɛn na ka. Saa kesi na na ayɛ abɛhene bɛbɔ me kyae kɔ adum ne agye firi me nsam, yɛagye afiri me nsam. Agye afiri me nsam, hwan hɔ na wɔ? Ɛdɛ n'ahema n'ahema akɔdi no. Hwan hɔ na wɔ? Hema hɔ na wɔ? Hema wɔ ɛwɔ mmerɛ anam sa. Hema hɔ na wɔ? Yabe. Wura Ɔdaroma, Wura Ɔdaroma, wogye firi na Nkwantakɛse mu nsɛm no, wosan te kɔmiti mu fa na meka ho. Ɛna Yabe ka ho, ɛna Heman ka ho no, ae. Na Ɔdaroma, ɛno no, yɛhyia so mpere bebree, yɛto yɛn nsa frɛ na Yabehene a, ɔno na ɛma. Na ɔmma ma afei deɛ da ɔba ɔbɛka kyerɛ sɛ sɛdeɛ buro sɛ wabua ama no, nti yɛmfa bɛto anim. Nti na wei ka ho ɛyɛ Duase hene ka ho, Duase hene ka ho. Ɛsɛ ɛwura ase mma mi a wo na wo bɛbu asoma ma wabra mi mbrɛ wo bia rɔkɔ. Ewura dawuro. Ɛhɔ asɛm na abaafoɔ kɔtɔn asase bi a ɔka ho asɛm. Sɛ asɛm a ɔsɛ ɔma nananom sɛ yɛhwehwɛ mu. Ɔboa ma wo na kɔkɔ nananom anim ka sɛ yɛboa ma wo. Eba so nana eba so kɔ wate na de ɔhɔ biara kɔka ho anim. Ka wei ka wei yɛ bɛnya ma ne. Wado me busa ne sɛ duro. Sɛ bafoɔ afrantwo nkurɔfoɔ no ɔwɔ. Nama. Ado me bu. Ɔdɔma. Saa. Ɔdɔ me bu. Mpataseɛ ne Akyamfoɔ nso so wɔn nsɛm nsasesɛm yi, na wɔada ama Mpataseɛ hene ne Asafohene asiesie bi rekɔ so ama ɛwɔ sɛ ɛwɔ Akyamfoɔ de bɛto Yewura anim. Saa ara nso na Ampabame, ɛno nso so ɛwɔ sɛ Akyamfoɔ de bɛto Yewura anim. Wura Dama, Boagyaa ne Saben Akurofurom nananom maa report na ɛkaa Nana Yabehene, ɔno na na ɛwɔ sɛ ɔde ne report ba. Wadama ɔde abrɛ me a ɛwɔ sɛ sɛ akwanya ba a yɛde bɛba abɛto yɛn wura anim. Ɔno nso so deɛ a ɔka ɛfa asɛm no ho. Sabea Kurofurom, Wadama. Wadama. Ɛhyɛ wɔn asɛm na ba wɔn anim ama nananom sɛ bɛkyerɛ wɔn adwene. Yɛkyerɛ adwene no, wɔn nyinaa sɛ bɛ anaa Yabehene ɛne wɔn anyɛ adwene. Sɛ wɔn ba na wɔn frɛ no, wɔn amfrɛ no amma. Ɛna wɔn sɛ bɛ ne wɔn nso bɛkyerɛ n'adwene sɛ nti wɔn nyɛ adwene ansa na sɛ bɛwura wɔn bɛsoso ɔdɔ no ato so. Ɔdɔ no bu. Radama, Atene Akotene, Atene Akuampɔn, ɛna Nana Nkofihene nso so wɔ asasesɛm bi. Ɔdama ɛda Bafo Ankɔbea Ankɔbeahene anim ɛkɔ Miti anim a Ɔdama yɛgu so a yɛrekɔ so. Ɔdama ɛɛ Tilbɛ Nyinaase ne Sasaamo Pata ase na Ɔdama Nana Dumanyahene ɛkɔ Miti. Ɔdama wɔn awie a wɔn deɛ report no nso so ayɛ ready a wɔsɛ yɛde bɛto yɛn wura anim. Tew baabi nso so sika ntoahene ne adum hene, ɛno nso so ɛwɔ Baafo Ankɔbeahene kɔmitii anim. Ɛna wɔde ama Akosombo, ɛno nso so wɔde ama Nana Asɔkɔre Mampɔnhene kɔmitii. Ɛna wɔde ama Pramso ne Abrankɛse, ɛno nso Baafo Dadeɛ so Abahene. Nkwanta Akurofurom sɛdeɛ medi kan kaeɛ no, Baafoɔ Twafoɔ Hene, Barekɛse ne Anwoma, ɛno Nana Nkyerɛ Ahene ɛna ɔno ne kɔmitii na ɛda ɛte asɛm no so. Na Sabea Akurofurom ne Kankyire, ɛno nso so no, Wura Ɔdaama, Abenase Hene, aka Abenase Hene, kɔmitii no aka Abenase Hene nko ara. Wɔn ho, wɔn atifoɔ no nyinaa nso aka baabi. Ɔdɔ me du. Sabra kurom si ho. Kom hene, ɔhene ba Atipi hene, ne ɔhene ba Hia hene ɛfa esa so ho. Ɛno nso ɛda Bafo Ankɔbea hene kɔmitii anim. Adugyama, ɛno nso so Nana Amakom hene ne ɔhene ba Atipi hene, ɛno nso so wɔ Bafo Ankɔbea hene kɔmitii. Wɔde ama Atobiase, Sewua, Akwadu, Ɔhomabenase ne Nana Salma hene ɛfa Titirifu. Ɛno nso so ɛda Nana Nkabom hene ne ne kɔmitii anim. Nyinsinase ne. Titirifu kuro no na wɔbɔ. Ewura dɔ ma ɛyɛ hyeɛ. Ɛhyeɛ wɔ ho ɔdɔ ma egu. Sama hene ɛnam sɛ ɔho apranse ɛna akwaduo ɛna to bi ase ti ɛhɔ kakra no ɛhyeɛ bi ho na ɔde ho nyinaa wɔn nyinaa ɛpɛ sese. Ɔdɔ ma egu hɔ no sɛ ɛyɛ. Kɔmiti bɔ wɛ. Ɔsa wari mɛ duru. Otumfoɔ Akyea me, ɛyɛ saa nkurotoɔ nan no, wɔn nyinaa kɔ, obiara kɔ obiara deɛ mu na aprapra abantɛbo hɔ, ɛna wɔde hyɛ yɛn nsa. Na sɛ yɛkɔhwɛ hyeɛ, obiara hyeɛ. Na yɛbɛhyɛ asɛm no ase no, ɛna ɛkɔbaa sɛ Nana Asamoah ne Sawia repere Sawia kuro no. Nti sɛ Sawia kuro no nni wura, nti obiara ni wɔkɔ akɔgyina ɔme ahwɛ. Sawia. Ɛbaa yɛ no, ɛmu sɛ wɔ. Twɛtwɛtwɛtwɛ, ɔdɔ bu na n'asɛm ayɛ sɛ ɔne Sawia hene na ɔyɛ aboa so hene. Ɔdɔ bɛburu. Sawia ɔdɔ ma. Sɛ bu. Sɛ wura nsa ka ɔsɛ. Yɛwura kyea me wadaroma. Yɛwura yɛ no sɛ ɔbɛhwɛ Sawia ne. Ɛna ɛwura ka tie tie waka ne ha waka ne ha bi ne si a eti sɛ menu ano sɛ sama ne na sama ne ba etu na ne mu na sɛ bi wobɛtwi mu afi hɔ no ma to afu na ɛwura so wɔsi sɛ ɔne ne mmienu ntɛm wɔsi sɛ ɔne ne ma kɔ asɛm no so. Wado bɛ bi. Ɛsɛ bɛ ɛka asɛm a wɔso to hɔ. Wado bɛ bi. Kasi kɔ so yɛ. Zo. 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 So kasa wia sɛbi. Zo. Sama hɛn kan na bɛma no nso sɛ wia na bɔbɔ no akyi na papa sɛbi yɛ na wɔ hɔ no asɛbi na ɔba yerɛ na ɔba yerɛ so na no yɛ so saa. Yo. Ne waka ho asɛm awie. Wate? Nti momfra sɛ wɔn wɔn so. Tumfoɔ Akyea me, wɔde ama Botantia, Botantia na wɔde ama ɛɛ Nana Nkaeɛ fɛ ne ne kɔmiti na ɛda so. Na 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 nsɛm mu na yɛnya nkaeɛ fɛ ne nti ɛna ama case no ate aka mu kakra. Na ɔda ama deɛ ɛwɔ hanom no ɛɛ kotei ayɛdua ase gyinya ase deduako ɛne Nana Sama Ahene ɔda ama ɛno womfa ma committee biara ɛna wɔda ama buo kurom dua ase damprane sisire ase ɛne dɛntɛso ɛno nso wɔda ama womfa ma committee biara ɛno ne. Na wɔda ama damprane sisire ase. Ɔdɔ bɛ bu. Zo. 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 So I don't trouble no. Ɔdɔ bɛ bu. Ɔsi dua ase. Sisi ase ɔhene yie no ɛhefa nso saa nneɛma no baabi a wɔdɔ no yɛn nyinara ɛdeɛ wɔabota no nyinaa kɔ hɔ. Zo. Ɛkyɛ na ɔde aba no ma hwɛ ne yɛsi. Baabi obiara kɔɔ yɛ a wɔdidi ɛsan sɛ wiase tɛ kɔmina nko ara na ɔkɔɔ yɛ a ɔno wɔ hɔ no nipa ɛkɔ yɛ nyinaa ɔno n'asase so obiara kɔ tena yɛ ase. Zo. Ɛdeɛ wɔabota no yɛ mu ɔte so ne yɛ ɔno nyɛ hɔ no. Ɛsɛ sɛ bi aka ase aka mu nti na mu hyia ɔyɛ praso praso tata praso ne sɛ bi bɔ sɛ no ɛka ho. Sɛ fa nana ho. Ɔbɔ so ma tiri nyinaa dɛ ɛsɛ sɛ bɛka ho asɛm no ma hyɛ ne so. Sɛ ka no obiara nti bi ka hyɛ wɔn ebi a wɔn asɛm korɔ no. Petitions ɛbaeɛ no, yɛabɔ mmɔden ara yɛ no fekuo biara ne sɛbe ɔhene a ebi etia no ne fekuo mu, nti yɛayɛ no fekuo fekuo. Na deɛ bɛdi kan fa yi ɛyɛ nifa, na ɛno na petition no efiri ɔsɛ yɛfrɛ no Kyeame Ofori, Kyeame Asi Edu Mɛnsa ɛne nnipa mmienu bi a wɔka ho etia Nana Foasehene. Na wɔn se Nana Foasehene se watu wɔn yɛ a, sɛbi wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ ɛnyɛ amanneɛ kwan so ɛna Nana Foasehene se watu wɔn. Ɛno nti na wɔn ayɛ petition ɛde aba area area wɔ hɔ. Na wɔn kasa ne wɔsɛ asɛm no na wɔn ɛfa fa sɛ wɔn kɔ hwɛ asɛm korɔ mu wɔn hwɛ asɛm bi a wɔn gyina no wɔ ha no. Wura Wadama, wei nso yɛ Kyidɔmfoɔ, na krakye no ɔdze ɔde petition no baeɛ no, ɔdze yɛfrɛ no Alhaji Ka ɛɛ Hakim, na ɔse ɔde tia Nana Pramsohene. Na charges a na sɛbe na ɔma ɔma list no, deɛ ɔno Alhaji Hakim ne di anim no, na charges no ɛdɔɔso yɛ a sɛbe ɛbɛyɛ bɛyɛ maako maako 14. Ae, nti Wadama yɛntumi antwerɛ charges no nyinaa ɛwɔ ha no. Ɛyɛ Samson le fama Sidonfoɔ wɔn nhyia na mo nhyia wɔn ka mo wɔn ntie no mu ho asɛm. Ɔhema, sɛ mo de petition no wɔ krakye no hɔ ma mo nhwɛ petition no nhyia kwan so na asɛm koro nyinaa mo nhwɛ na mo bɛto n'anim. Wadama, ɔbaa panyin Yaa Asantewaa, ne petition no etia Wadama Otumfoɔ Akyeamehene ɛfa Bokankye, Bokankye, ɛno nso so ɔyɛ ne petition ɛde tia Nana Akyeamehene. Ɛno ɛyi Kyidɔmfoɔ nyinaa mo ka ho, monye na monhwɛ ade korɔ mo nnim asɛm korɔ. Ɔkyerɛ wɔn sɛ monhwɛ na mo nsɛm petition no na mo nso monhwɛ ade korɔ. Aba nipa mo nyinaa ne mo nyinaa mo ntra ase na mo. Mo de nipa fɔ so sɛ bi ta sɛ so ka ho monhwɛ asɛm korɔ. Ɔdama ɛna ɔsɛ atu apem, ɔno nso so ɔsɛ nkwanta nkwanta yera, ɛno nso so ɔde tia Nana Akyeamehene. Aba mo anim da anaasɛ mma mo anim da? Se ɔmo se mma mo anim da. Mma mo anim da. Mo nso mo nhwɛ Makyeamehene wɔ tu kwan ɔba a mo nhwɛ na mo nhwɛ. Ɛba ɔse ne yere panyin wɔ tu kwan nti ne nyinaa mo nye mo asɛm kɔ no mo nyinaa mo nhwɛ mo nka. Mo mfa dwuma nipa fo nyinaa nka ho na mo nhwɛ asɛm kɔ no. Ɛfa no ho mo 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 nyɛ sɛ wɔn na yɛ me yere panyin mo ntie ne yɛ sɛ deɛ si teɛ na mo hu. Wo ne agorɔ deɛ nyɛ ano, ne deɛ nyɛ so ano abɛka akyerɛ me na ɛkyerɛ sɛ. Ɔsɛ fa ne ho ne sɛ ne panyin asɛm no ɛba a mo nhwɛ asɛm koro no sɛ de ne deɛ nyɛ ano aka ɔno nso deɛ nso nyɛ ano abɛka ɔbɛka kyerɛ ne yɛ na asɛm no ɔde ato so. Obi nya nya biribi tia wo deɛ a. Job. Tumi no gye sɛ yɛka wia nsa ano wɔsɛ monhwɛ ne yie na mempɛ sɛ. Sɛ obi nya biribi tia wo a tumi no. Sɛ fɛkuo yɛ Job. yokufoɔ no tia yokoni a. Job. Mofrɛ no na mo ne no aka ne yɛakyerɛkyerɛ mu etia no a na moabɛka akyerɛ. Job. Na afei na wɔn kɔsisi onua. Sɛ asɛm ba no sɛ tia nipa no a sɛ bɛ sɛ wɔn kɔ na asɛm aba a ekopɔn frɛ no ɛfrɛ no abɛ ne tumi sɛ tumi nya nti na sɛ bɛ mutumi kana asɛm wɔn hwɛ asɛm koro na na koro mu wɔn aka etia no a. Abɛka kyerɛ wura. Ne nyinaa ne wura. Asɛm korɔ no wɔhwɛ na wɔbɛka no na sɛ ɛto atwa. Mo nokorɛ no mo fa mɛka nkyerɛ no. Tumfoɔ Ahyame, eh, krakye bi ɔse yɛfrɛ no Abusuapanyin Ɔsɛe William. Ɔse ɔde tia Nana Amankwaa Akodɔm Adumasa hene. Na ɛfa kurow bi a ɛwɔ hɔnom a yɛfrɛ no Sɛmfi. Na ɔse ɛnyɛ Adumasa hene dea, na mmom ɛyɛ wɔn mmom na ɛyɛ wɔn dea a sɛbe wɔde som Yewura na wɔnhyɛ Adumasa hene ase. John. Ɔno bàtɛ ewura sɛ no sɛ mɔmfrɛ no na momfrɛ aberantsɛ kor no na ɔmbɛkyerɛkyerɛ mu na monhwɛ mu sɛ osi ka no ho bɛdze nsɛm bi wɔ mu a otsie mu na ɔbɛto ewura no na sɛ bi ho asɛm etwa. Ntsi no bɛba nyimpa fo wɔkaa ho ma bɔ amanneɛ. John. Sɛ ntsi na fekuo yɛtseeɛ saa bere nyinaa ɛba mo anim na moatie na sɛ wɔreka ahyɛ na wɔde abɛto yɛn wura anim na wɔn asɛm korɔ no a atwa. Nti na sɛ ɔte fi korɔ no ka nsɛm nyinaa wei ka ka duru n'anim seesei. Ka sɛ ɔsɛ. Adama, saa nso na Akwasi, ɔsɛ yɛfrɛ no Akwasi Bonsu, ɔno nso so de tia Nana Amankwaa Akodom. Ɔse Nana Adumasa hene retaataa adehyeɛ a wɔwɔ Adumasa. Nti ɛno ɔyɛ ho petition de baeɛ. Ɛna ɔda ama krakye bi nso so yɛfrɛ no Stephen Kofi Ofori na ɔse na ɔresi sukuu bi wɔ Saapɛ na ɛno na Nana Donyinahene amma no kwan nti wada ama wayɛ ho petition a ɔde aba sɛ wada ama ɔbɛsrɛ wo sɛ ebia wo sɛbe wobɛba mu kakra na watumi asi ne sukuu no. Ɔsɛ osi technical school. Ɛwɔ Donyina. Ɛwɔ Saapɛ. Na wɔte Donyina he na asi. Wɔda mo nkɔhyɛ. Na hwan na de maa no asase no? Wanka deɛ ɔde maa no. Agyasefoɔ, monnye na monhwɛ mu. Wɔkɔɔsi sukuu asase no sɛ nna wɔkɔ, ɔhene bi na de maa no. Hwan na de maa no? Ware bɛduru. Sɛ Gyasefoɔ nso monnye na monhwɛ mu. Asase no, hwan na de maa no a Donyina he asi ano kwan? Na monhwɛ mu na nsɛm a ɛfa bɛto n'anim. Kakye, sɛ na ɔte ne nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛgye ama no sɛ, ka sɛ wɔ Ɛho asɛm ɔka no sɛ ɔbɛba n'anim a, deɛ Kyedɔmfoɔ deɛ ɔde ama Kyedɔmfoɔ, deɛ ɔde ama nana ɛyɛ nifafoɔ no nyinaa mohwɛ. Na sɛ foɔ ma mo werɛ mfi. Ɛduru a mo aka kyerɛ ho sɛ meyɛmfa nifa kwan no mma m'anim. Donyina. Bɔsɔ sɛ Donyina so ne ba panyin asɛm bi koraa ate aka mu. Ɔno obi sɛ ka sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo fa mmra wɔ anim a, ɔno bɛduru. Sɛ nyina mo fa mmra. Mo hwɛ wei no mo nka wae. Ɛfa asase no deɛ no ho. Radama ɛɛ manwerɛ na maame bi nso sɛ yɛfrɛ no Dr. Mrs. Patricia Owusu Daako na ne petition no etia Ɔheneba Akɔmfrɛ hene na ɔsɛ ɛfa ɛdan bi a ɛwɔ Amakom a yɛ Amakom Aburotia, ɔse house number AA one, na ɔse na ɛyɛ sɛbe ne papa mo ne papa na sɛbe ɔbaeɛ a ɔbɛgyee na ɔno ɔgye tom sɛ lease no aso na na ɔda Wo ba wakye atɔ nsa na na ɔmo ne no redi nkitaho na ɔde firi mu. Na ɔhene ba baeɛ yi, ɔmo atrae sɛ ɔmo ne no bɛka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛti de ayi no bɛma ɔmo. Ɔhene ba se ɔmpene ama ɔhene ba de kɔ court ama wakɔgye ayi order ama seesei no court no se yɛntu ɔmo mfiri efie no mu.